Achichidie, Abua Chichidie, and me and him. Abua Chichidie, and me and Monium. Abua Chichidie, and money, they won't even say before him and Wabua. And I say, Mungo Kunosaria Mekayano. It only be Asem Mpe Nipa. Unibana pen and wasam. A brave Gokuni pet. Nantichidiasi, artist will be able to more body so. It told me to be at home. I meet me to the panum, dance in Ibianum, no any Asem Keke. When you are some yin, sudden teacher, dear boy, no mono. Nothing. Yeah, no. Now the black man acquire. Community of one I do. As I will voice really got the misery area are no general pa. Asem Mpe Nipa penny wa I woke up man acquire bana ye buy a bowl missing me the more be who Asem neighbor now the beer a futism. Means Asem Mpe Nipa penny or bed to grow in some was a tragedy. The can't tragedy meaning a kakra and a sound make sense a sounds of futism and as I romantically and in any already in an affair at Mabuama Yakwako because Nipa couldn't mean any 1 year. You will come there and be a but you will be a boko there. So I say, I could feel bad. So if you be which maybe I am so fancy. Okay, the coalition, so I will be able to be because we have some picture. The all come to say, anyhow, be a Kazara. Yeah, one day there was a film in Abish. I also got to be our home. Balco on film will be out. And that's what we look out. We look back and say what the car. So go ahead the attempt Joe and so or if you tell Baoko Nefi and Yasam Papa. This is young power is men there. A cat as if was as one a Cassasi there. I said, I'll come on. Lobby on the yeah, a tiff for me, I have for and Friday, in your papa. Papa was so good being an anchor. Friday in the account, see. I know first Fridays are only with you. I'm sure I'm sure the Kodia home. Well, you may pension be any. I said, leave as a name. And leave a baby holiday. Holiday is I say, I look as we're busy at home, sir. And on Friday, baby, I should bet Messi. I let you for insurance. We are Cassaba for baby, and I will feel Nanquamo. Anquire, sir, one Quama, Quamobi. Same thing in the next week, ever Quama, Naquamo. It will be so there. With all Casama, mother, would be your Casama, Mamma, David. A new time, do our baby bit my idea, must have been one who defended, ye. Do maybe a Bema bit my idea, defended, ye. Itiana Towns, a man for do maybe I would also support Mamma, who is also support David. You want to say the Panafutusha made the bandage over the na sa won some kakani ade ade ne wonni bia enko for so ene gwa dressing aba obi ha de onima ne se we na aba so nti ase chinchira me koto bi ade ne so ade ko ye ne mfata nti du be bia enye se bibia aba so nti ase chinchira so to bia la ibe dabi anzo wozis kana ko oye so mfata no obi ti kro mo ofisa bia kukutom na aba kro mo wo so no de eyi bi ba ne kro mo ma se bi nipa no te kumase na eku a wokono no koku bebe fo na awese ne maami wuye na sakro kitwai ni pei VIP bebe fo na hwe ni paprima fo bi atwantomo obi ane na mane ne na mamre de wo chitro bitwa mu na yi twa mu wie na sese ekoya na ni abre se eso obakumase kwaku nyame adom kwatima bepie kumase obaya ni de ode ne wura akohye mi se eku
nti ohun maame bi ne sister ne de no ne kwado so ofiri kumasi na yese odwon ko nti wakodwon oba kumasi no ono no shebi hiani wa sese ode nani to form no wonim se kuo na ye dwon no e free last minute na say kuo ni constitution omo print man no omo print man na wo mu se o Mexico no e bi a meeting ba kokra titisika ne 3 million wa mu sha onde ne dia ne say efia ba so ene se bi enyire de ma men ka sam chewa o tifi ade a friend say fin se ba so nya ba fo so ko dibi nya ba fo so ko dwon ku because nipa na hu ni sa ne bi ono na dwuma ekuta na sa sabe nipa bi one ne nam ne ta kun bi one ne nam no se wa nko meeting 2 days or 3 days ko bet ma aka bo matwa na we enso onkusa ne banji na obi bayire ne nani ehele wa mbe bi nkwa de o kana dwena kire wa nti kwagu ade bi one se eba na wa anye bia kali hu hwe ebi ana mo na de ko ni mo ana de wo kuta ona na ye odia ko ni okay kwagu yanko enim ya minshira eja mono na mote ne nka no ye ko e de akoye nim ye ko na yaje ya kira ya sabia papa ifiri oba pe na afutu semeseme de moa ena e ba betufo na obehwe moa na brabo na de atoto Ghana fo suban ho ubesua bibi kese pa ena afrim a video evidence enye wo fa no keke unim se Friday do a ena ye kire ade pa normal life ye kire ade we nyu obi hawo ne aye nim setimi sidada setinam ne ye deba na afi nyina afa sua de bi afrim na no obi wo fie na yonku nipa mpontimi nya ne sa na akohwe mo ayi de a you begin to learn na brabo no etimi akon ede akonanim 21st kene se men kanto se opa ya sabia papa osan mo we mistake kese 21st kene se siatica ya de eso sisi oto ase no mpenim ukotodu a siatica ena etete wo mo na esa siatica lead to stroke so men kanto se bo ho ban na amfa stroke kra amu abrabo so de exercise kan ho ma ne ya akono aya sabia no nkuro a bi wosu nie ose wan tu ukuro di nje so mo nsa ya de no from no be yen Sompa FM ise nanu ya do mu ko Europe ko boy duma pa sa no mu kopie South Africa entu a wo kuru ma de mo ba ho a mpacho 8 akora kumase omso yehwa overseas omo wo ho sa anzo na oboase cancer headquarters omo wo mpacho Accra Dome market omo wo sunyane nkuranza tachima obeto wonka o number 0249 311 0249311311 women of faith 21st days omo bajuma pa on the 21st right 21st na jumadie no omahye niema asia bibia ekototo omse ombe start anopa 5 AM na jumadie no go so besi Saturday that's 15 February as a niema ekoso pa na niema ekoso ndimbato February obeti women of faith for enkapa 2026 ana dumadi ekoso omo ndi djuma no agosi 21st February na se end nduhwa na se one good week ana dumadi we ebegoso one good week ana dumadi we ebegoso mpacho eye huomo cultural center Kumasi ehona women of faith for edumadie no ekoso mpacho makancho se start on the 15th February na fe akọ 21st February yes ndi abrabo mu no memu obi nwo ka wamfamfo abeti ekei kura adenti na wo transi am obi asisi wo obi atwa fa so obi ayo ayaka de abada Sompa Asem Mpe Nipa o eduada gosi ni fiada so in fact eduada to yawada no nsema ye serious an ye kan na fiada ya man entertainment one no na de ade chiro ne afutusam kroje no na de bi abbo obra sa pepepe ena ye ko na apamfo na tenase ena Asem Mpe Nipa panyini wa ha afutusemi emu ode ne ba enti ye do bebo awuram na afi onso waje ode fa panyu ne note edu fiada ze ya note to na wabonza da ajibi afama ebetufo akaka obebili kwaku emwadoma nyina ahia meeting kwaku meeting kese a no mu yei Sudan da kobi esukonkon kobi ebuburo ekobi mepacho anomefa kobi blue bed kobi bola bed kobi jese no man nyina da
ɛna ɔmo kɔhyia ɛfɔm mmoa te sɛ gyata ɔsono sebɔ ne ade ɛna ɔmo ayɛ meeting enti anoma ma ne musuo nasɛm ɔkan ne sɛ ɛfɔm mmoa na yɛ konkonsɛm dodo because ɔkɔ forest yɛ fra aboa bi gyata da ne yɛ kan ne sɛ ɔno deɛ ɔbobɔ mu a ase obi ani hɔ ase oyɛ supremo ase obi nka bi but ɔno anoma ɛsɛ kyerɛ sebɔ aka kyerɛ ne straight sɛ wɔnam wiem ɔntimi nkyerɛ da kyerɛ ɔma ne ho kwan enti ade na wɔpere saa ne ɛyɛ ɔmo higran sɛ sebɔ no ɔno otimi hunu anoma akora wotu no ɔbɛso ɔto ne ho akwaku ase ɔbɛ ɛna anoma ase ɛyɛ ɔmo hi ɔmo nya ase nkura sesɛm no na ɔmo ka sɛ ɔmo mafom da na ɔmo akye ɔmo nim baabi ɔmo bɛkɔ akodidi a ɔmo ni hɔ nti ɔmo ka sɛ ɔmo start a ɔmo nim ɔmo nkobusa ɔkɔdeɛ timi bɔ ɛfɔmmoa sei ɔmo boss no nanso ɔno kora abrɛ no ho ase ade na sebɔ ne gyata nom pere saa edo ɔmo yɛ meeting na kɔgu akyekyedeɛ kɔka bi sɛ wei na mo bɛyɛ na mo frɛ me metue anoma nkyeme gyata nkyeme nye wura me konkom umene me to mo yema owuo na bɛfa wo oyɛ anoma wura me konkom uni hwee de yeme eti meeting amu free fa me ho bɛn na nka me sɛ bi anoma me fa bredi ho bɛn a mo bɛ sɛ madade ɛna otwifa so kwaku yeso otwifo mo so a ɛna kati ane adoe sɛ wa mu wo mo at least no ma ka mo de ɔno so ka fo mo mo aho ti go mu ntie wo mo mpanimfo no because ɔno akati ahu no so yɛ nipa ɔno no otimi fa abade denchi ɔno so nim nia wo ka kyɛ sɛ ɔno de nkɔde ne ho follows mu nti ɔno kora nkasa adan na wo anoma aboa toto fia te sɛ akyekyedeɛ wo bɛ kwan abara onim wachiwade yɛde gya shoes esia obɛyi utie pie yɛde banchidua si wachi sesia ebɛwura wo mu nti wo presa yɛde akyekyedeɛ kasa ya no watua afa so no mi sɛ ne nnoma sete ewie mu niema ma sete egya hyehye omakɔtwi obi baako ɔyɛ anoma akɔtwi ɛyɛ fɛ sɛ petrus a apepia gu baabi ɔ de gya bɛto ɔmo mu ansa na wɔ sete sɛ aku no kɔku sɛ me ne wo kasa ya no ma pagya atom na kɔku ɛhɔ hye afei yɛfɔ mmoa no mo akyɛ ɔnoma nyina atu ɔmo kɔ wiem afei deɛ akyekyedeɛ aso minikam na kɔku wonim akyekyedeɛ nanteɛ kurokyia wɔn nkɔ da egya na ɛhye to no kɔku gya na ɛhye na ehunu sɛ akatua ne adoe na adoe afa ne ba ahyɛ n'akyi na ɔnam gye ne mirika hwiri tiri agye ne si akyire osi akyire pɛpɛpɛ opie akyekyedeɛ so net akyekyedeɛ ti na oyi pie da no otu ne nan yɛ ntu kwaku afei de adoe yɛ akyekyedeɛ mmoa bi ɛno nam ne wobetu fo sɛ deɛ nkoa na wo nua na yɛ wɔ ntimi nya ama ne nka kwaku deɛ na wɔkaeɛ etomre bia wokɔ adwuma ma nipa obedi kan akyerɛ sɛ wɔtan no ɛbɛ wi ase na ɔyɛ wadamfo ahyɛ saa deɛ no nso a wotimi kɔ han dan wɔ baabi ne ɔbɛkyerɛ sɛ wɔtan no bɛ wi ase na ɔyɛ wadamfo wotimi kɔ pie school bi mu nipa ɔbɛ start sɛ wɔdi wani no bɛ wi ase na ɔyɛ wadamfo no na ɛbɛkɔ wo mmoa nti deɛ nkɔ na nipa ndi kan yɛ ya wontimi nyae ma ne nka wakyi ne twan obi wɔ kɔ obi akɔdi ato so onyae kwaku mpɛ sɛ mede ma no bɛka metwa mfonyin na akyerɛ because obi nti ase bɛ fire bɛduru hɔ yɛkɔ akɔhɛ video no wahwɛ bra ade ɛbasa hɛ n'akyi no wafɛ gyema beduru ne gyagu so hyeba no hyia ɛyɛ akyekyedeɛ no waka fo akyerɛ na otwifa so a dada otwifa so onuru baabi a o to yɛ ba fan timi for kokɔgu ɔkɔ onuru baabi a o na wasa akɔto no kwan no pɛ sɛ otwa kwan anim wo so afɔ community wo san no atekreta metwimfa no akyekyedeɛ ani ade hyia yɛ ade pire wuro bi no we say ni wuro no na be boa wo no nso gogo mo tire agya no kakra bi na asem bi si na akyekyedeɛ asa be dane ade boafo say ade gya no wokoya nko no so koka asu agya ma sabita fra gya fa no gogo ko hwe wani so de oyɛ panyinim ni so be hu sɛ de ɔde betufo am be sɛ ɔte ase yɛ hwe me na sesi ana afi wo abewuram ne yentu nipa fo ye ba sesi a If you do for yourself. You do bad, do for yourself. Okay, come on, you're
Sompa FM. But you definitely do for yourself. Odu osane ho kakra. Ana oka se be kwam de hye mu de se owu ade akra na menya. Masa ma men fa che me ne sa abra bi wo se me adwaman ba ko awakobo nti mi wura mi nya nche wo da. Obi se ne papa anhwe no afede ne papa do ko akwesi ne yie eno abase na minni bi nti na me ka sa se metima he fa che me akra ne se da enso amma fe me mmo mi din se papa ne kwaku yentu ni pafo yentu ni oye panyi otini Americans yentu ni pafo ne yankonko ye kwaku enche etifo ne afo ene da fofra nyankopon so de amaye de ene etifo ne ahwefo nyina edinkra na minim senkra no wa nimu ha ya kwa da so ntwa ho etwa ho aba kwaku minko ni straight okay I won't say we are some na welcome. So they never in fact to basa se nyina aye kan na edi tu ye ho fo atesa amini kan ko obi a wotie bia nso adwen mu se nyese wotie bibi sei ana wo hwe bibi sei nti esese wo nso wode bibi kata wanim ko di unwa bi awu na fe ko ba na yaka chenze wonya hwe enya hwe fache ya anya na se obi nsusu fasa advantage edingwasem enne ya ebo mo so da fofo na me hwe TikTok na maami bi nem se obi akoku ne kuno eno me interview maami in fact na ahomete ti yemfa no nto ne yenko papa ene so eye wagun se nipa na me wiase nyankopon un obi akuta hwene obi akuta tre obi akuta nine obi akuta nsa nanso yenyina yanim anya peda yenyina yanim nya peda ana ensa obo yenyina no ensa ne nyina ye pebat adwen na akuta obi a no eso obi a ne de okay tisane abeta ne yetufoa entu nipa bi fete sa kwa yenyina sa no ma wo mu nyina no yedi ho fofo okay ni egusu a eba na kese pa eba na se wan hwe yi a Sompa FM kwa ku jafache inshira wo pa but ni jaye na eden enafo it depend nipa no hwade bi obi di aye kwa ku de bia meka nsem bi on ma ho se me hwese kwa ku minua no Sompa FM na me ba ofie na sebe mpreduasa ma meto na kwaku sebi o wife wo na me forso ne da kwaku ma je nkwa na se mi di wo kwaku mi di wo ti sa di we se wo be pie so a kwaku nye so yeje nye so yeje kwaku o hwe ade a monkey ye one ne bai o se wo twa mu wie yo twam eno na edu nipa bi won ma obehwe o so du na chi ogina kwasia no ma ana osako hwe na chi ana koyi net no chese ne net ne de anka jide goko yo ko du nzuo no na net ni nti alogo no short ya se ana kwaku ye net ade wo obi won mu a enkoyi net no enko san fa ne nko because no oje na ba iti we ekretima nipa yes edu mebi a hwe ade a nipa ndi ayo no wankasa chance check you say ade o me ja de cha kata cho be matiase no o ka bibi se sebi efiri afo ni binum a sebi tenant abeha wo modan wa ku ko hwe edu mebi a de efiri afo bi ye tenant na kata cho be ma se yenka hu se yenso ye manom ya wo ho no obi man so okay ntu ya ade bi a no ahweni tisano me tesese sei hwe ade a monkene ye woni ne ba no se ewuo ba na kwakuo no mumu dwane na wo ka asem bi atwa fa ye so ekọ na de wo koka na kofa yo ne aba na masa abeto abadio dawu wa ebe si utrim se mamnya ne wonko o mfa so de so pa no ene wanya no me na me kro no ye kwaku se monkenzo sanka me na me kro nkoko ka so eje we ne ya za agro na wo na agro na se eje ni nsuom ewu de pa na no susu bia so nya asem keto ho ya babu
wo no ma me ba na sele yese no eye ije o wadi tu ase je ba nsuo so beti ma mene ba no de na be yehu na be hu adanko na kwa wugu nsuo no okay ndo wugu nsuo no ade kyenye no ene nsu kese bi toye na na okopa aduane abre mo no to ba na nsuo na yiri atwene mani nyina akọ adanko gina so se o de me makọ nsu menu mu apiegu okay oni se wanya nsuo no adanko gina nsuo wo twen anu abeto gu abonten Sompa FM no so ya abro na sa abro mu mi no na ede ani azago na abre wona abre sure dia na ye ka ye hwe nipa ampa yi ne tete afiafiem ye ne enwan ne tete de ye kan du me bi emu ya kwaku bu ha ntwanto so mi kan make kwaku me ne ka so bi da du afie ade ne koto ho no nipa ni mpefe se miminim se edan de me ka to so oboa na me pese me se wo life kwaku ni ama so ne de wakoto da du afie no abetcha se ne wo sere wa pepa na no china abeto na jamani ngana ja abeto na jamani ngana nso bende but ye tufu ne kwaku du me bi ho no ma de wo se wo no ono anso ne hu ane wo serew anado o ma wo yesa wo firi ni party be mu ane wo sika nyina hye wa ye basa no sa ni pa na wo twa mo ba ko fa ho asem aba amade o to na ka bi wagusefu obi so lenke wo o se o pa abo sa mo hia boafo wo abrabo eno so ho do forget no na eno ti na na edu me bi ho a obi ho a otiminya akoma a eye na otiti efie bi ma na se bi abro no so yesre no se be predu ase ke kan sem to no so onfa ho enti wo bon se ne mpa bon se urade mama tanfo enche wo wiase na me lift me no ho mo nhwa de ansa ti sa na wiase no so te ti du me bi ampa ti ye kan se ni yo kan positive right no kan negative because du me bi ampa wo ho ye se ye power pampa mu a ye show den wakwa niadin bebia nipa bi traye ana abo se be na ho niadin ho enne abo no ni nimse ye tan ahye ne den pa enne bebia obe so traye no ho no se be ya banglo na ho ye din na kra ni timi hye dem sua de ama enne wa ye okay bebia obe so traye no ho so se be bredua sa gigigigi no ono so asem bi si ye na ya ho den sam no ono so ne ne den sam no na afi ono so ye kope no gwagu me wa hafu be di akon tena obi nchen wo mem gwagu na me ko afu ma de se swame to abu akwa na osukuku kwa akodua wapon skuti ni okrokono ugodua wa se Moses no afa fom firi akwa abu akwa akodua kokwa asa atutwa ja wa wo so na fom asa aba be drufi asa no be wufufu edide nto mu bi fufu ni ntem kro mu yi matwen se ejalo wa na oswa wona wo so a ene ne se no na ko se wo hwe dunsin na what udi siso na alo to atade na adwira gu na usugu yam waka asem ne o ogu na me sugu mi yam itimi je shane kenten so na alo ke me ha na adwiri dwasa agu me so na masari asiso na me hyehye gu so na usu sa amre usa enoma yesu kwaku wie di jana sa afira bu akwa abaso ame ha imagine say from 3 to 6 3 hours pe na de ko ye aduma no koku asun be 50 pieces ukobia koku 50 kotu amna akata so 50 na hatu abu akwa bedu ga na abose we se for 3 hours kobra nipa no ye me sa na nanu nkodi iburo nya me tu ka akọ no hompre na ohun mi ose koku bu achi nie ni otimi kan ya no koku ne ye kase obi ango ga ni odi ye me nkoni fie hoda se ni bi ni ye kan che to be dia jaiche ogun se asema ye kan o so bi betima show akola bi one ne tie ni ya pa ibedu mwe bi a akora no se benyame be left na dru ba bi no de wo kan akora bi ha won ko but obi wo so obekọ se ne mama nko chia me ko home prensa mama ne di 132 mo what them but nyame adom no oni so huna me ko na ma aka me na o se nwan ni me se kwaku bu ache na mse nya no ton asiche doko no amen ka se nkwaso ya o se o so malo ya se de kwaso ya ya nkrofo bi won makwaku yeah the way I must see ni pa ne tra na ni ku ba bi tra ye na ire ba bi tra ye a wo triti no du me bi a ho no sa asemu afutu se o mu ntie ni pa mo amone mukuru mate okay ana mo ne sebe mo yire mate etimi dane ana wo no wo fa asete etimi dane ye ni mo bi a sebe mpredu asa na wo fa ase
wan fa na nya hwe na yiri ne twa ntroto ne wofa asene so wan hwe nchen wan hwe nchen o ma akra no so straight back to akurase akra no ko no started say afide ono ankasa no wo ye ne no man kakra ena na danfo bi ne classmate be hu no no ma ne so ne Abuja Sompa FM ne ko ye wagu akra no ko ye adwuma ko du ba bia afide na dini mu ne na ho kekenti ya say I left no say ya fa na adwuma ye de ne ko position kese akra ne back oba back no o chance ne no man na ehye na adwuma o pese wo ye no na ne maame no na o chiri ne no na ne de ka ho bi eti o ko rounds nyina no se ne mekọ me maame o akọchia me maame wagu obi wo ho a onko ba ne ye ka sho se eduru be bi nyankopọ na ahye wani munyam se saa nipa wo tan wo no onche ne wo hu wo so nyame no nyame nso left wo a nipa na sebe ne ye tan wo no na o hu enti so ho achechede asem ya wagu se maami ja achechede ya monkey ne be ja achechede wa enkoma kan soja batunim edumre bi a ye nhwe opon de ye kan nyina ne mu oya ne so ye futu sem ne se edumre bi na jama ne ka sa nipa ne timi be hu sa obaye oboafo eden de ye kika eden ye ne ga na hakwan de gwagu me se so okotu se nipa bo chenku na miensa na me no mo sere bo mo nsem a na ni nwa bi ho aka Wagumba kumaze fro ne bobo palaku boy bi amekoto no palaku ye friend Ben say o UK agwenwu ahin bi anasem twan to be honest na ne ho ye mahin because ade ni nyina say ono nko abegina say menene kun up to never be ye bobo ye mo panati wo ho panati ho nti menene commander na manso ye mo panati ho o tu kwan ne nkasa ba wonim so o tu kwan ne no upenipo openasema ye me obeto ade obedi ade ano obezu ohunu no kure wom obetu ade a eye me nanso me call no kure ni na me mpenasem because we twan dodo ade bi ono anim say ye white ba wase brown o ka brown so na mo ye 30 ogoro wono nko abegina va akwa na ye brown so sometimes ni part mi shia na blabo ma hin sa ano tan sa ano timbe dane boafo wo life mu da achi a obedwene ho ntiaze ana obi wo nsusu kwa na okofie bim na nipa ono obe refresh obe yo tamfo ono timbe yo tamfo yes wakaba ano su timbe yo tamfo ono be chi ofio secret we kompensa we obebi na se obi beti masi no akasi we na akasi me ba wo na wo sese me ba na wo ta so yes nti de pese e kan se ni nyina chi na ya nanso ye tufu se dumre bi a ampa nipa na oye osane mo yade nanso sanka utie futu jama ne ka ya ke bedroom baby no obehu because enim ngrofo bi a na ye ka kire mo ntia ade kwasi de oye jayo mami anase mami de ode ye obe jayo omo so omunti da but in the last minute no akwa edwato a enu ti na ya na akochia to emre bia ne ye friends Mother's Day obi frey ne papa no se wono de edu ajapa on no bona ba yebusa se di ntia no ba se be o maame kwan ofa so ka se ne maame ekoja ne to ne papa so wadwuma de onyine wo bete ye ti ne maame de edu me bi a wadaroma ya check hwe so se de ne si de ne ba ya check hwe so se o maame ye sa nso a o maame nso ta ma wo kwo no se obi oba bi kwo ne se wo wu a e yo no nko na ekwo ebi gwa wo akra no sebe na wo ya so ya nyaw na wo maame kwa nti no edu me bi aja se fa ho no nko aja amane o wa kwanya se go you to se go you to twene na nso wa nyu eti edu me bi ene etufu se ampaya na mu oya pa oba no se me maame se me wo se me maame happy Mother's Day pa mi nye bi da oba wo but ni nyina eche ne ye besre ye wo kwa kumedi masemu bewe ne wo fie ne wa no ana maame bi ne mamma mienu na nkura dem so wo mo bobo so nti na hu mo abeka se kwaku ntafo na me wana maame ne ba no ne ma no nam se we de wu nwa no so ye me ma no we ne di we achi na we so we na epani nam se yi no se omro mpacho ada mo de me ba ho me no be susu no ma be ho na me de ato anim na woni o me ya kasa mame nam se wo nkasa oni nkura no ade a maame ne de ba ho maame ne ni kru ne nkura ne papa na nkasa no ejaye no papa ne na hye wo ba ne ye ya o e na oba ne so ntimi nware biam
Wakwedu maybe ana meka sa asimu asise. Se wote awale ase. Ba bia wo bia no ma bi koso ne nkoyi akwaku. Uja ye boa. Nyankopon hye onwani monyam. Na adu tama nkola no. Omu mienu nyina memma mo ye big time asikafo abafie so mba ware nkola no. Enti ye we de na the next week no. Na we si due tua so na say maame nyame ahirawo. Wo se omono na de ha dwen nkola ise wo mo papa no. Ekwan ya ware ba ya papa ne tete maame na ojai maame ni jai ko ye na ma papa na anya na o ma dwen so ba hwe ne ma na maame na won twetwe desa no awade na mema kantinka kutaka kas businessmen so ba ware no omo mom papa amane Sompa FM train sane da ombe mom Mr. Father because omo chese o Mr. Father no ene be so mu ma hwe omo school kodu ba kwaku ade wo anhwe yi a wo ya kra ana wo obi a wo tenjan a won tin kwala na se da kwaku ne stand for say wo de akra ba ba wiase na kwaku akra ne ba ba stand re nkwa be bra na omo bra ya bu omo ko omo krono sam no e yo maja no na omo nanom na yes a o tete na nkoyi ta akra ne kom de na bo no akofa okay nkra ne se da ene sa na tie de a se omo papa pa betem maja ni de a ena wade no mo ka kire mama ne se na omo ko wagu ade we ye be hye emo ya nenso wo ye nipa wo hwe yen ampa wo kire nko ebi ato wo kire bi beto sa no mo be koso life me se wadaroma edu me bia no wa hwe de ne kofa ba ya ma me ne papa ntem ko ba sa ibi a ho ya akola wo tekura na sa tam na ya akola na o ka bi nye yentibu ani tufri emmum ya de ye na papa na wan show no ma me na wan show no Nyankopon left to do ba bi si ya na won so akọ no akọ chia no wa hye ne mo wadane adoe okay so no ya chichidi bia no nso be yiwa iti ya ne sa wa ku abeboa ne yenya asem nche ba ku minimo obi a owe wa hwe ne ma kogu ahen nkura na nkura ne nyini ye mfa do manyina brane kama ba ne ma ntene mo ene yesese mun kom papa ne mom su ni nyini mu no ene obehu so ne nkura na ani ni ye se na papa no wade ode asie do be se ne ma ne ben no ode che because free se wale ne ma na boro pa eji papa no go wale oba afoforo ohwe ne oba afoforo ne ma na ma bi ye doctors lawyers ba se na agudi ye kura papa na ode asie edu be wala se ono ane ma na owo mo anhwe omo no no be so omo ben no che o made but okọ mo nche bia nkura ne wekam no nkura tere okọ mo nche bia na keto ba ko no se dabi e den amate se mbapa no be de bone be tie na makọ ne nchen tu wotimi ko weekends no okọ akura ase akosumne papa no be di nsuo no okọ di ni nuano mo na ka won be pe ono na asem wo mu se we ne nti asem ase papa ne ho do ne kakra na omo ye se ne we ne nesa ontena papa ne ho kakra uni zo de papa no papa ne ka kire ne se o ma me mando no mo ani ni ye na ongo ya de oni kuku ase na bebi ase a kuku agudi aye mumma no se onfa nkofie no ne sa ne side ho nso so no omo mfa we aferi okoko bonni an mama ne omo nyini ono ape nipa ye kotuma papa na firim o de koya afedi omo hunu good no omo de nia na ye tamfo omo so omo mpe papa na sembi mu bo kosom ye agudi ye ba ye ne de afi omo na ye doctors no binam nuru so pese nuane nwu na ejapade ne nyede emeka omonsa etom le du abrabo mu nipa enu ne ho wone mfonso a waye ho ndi ampa wanye ne yiye de nanso sese no oda so gina bebi ogina ana wagem so wagem dia na wo so akwansida ne ma na yetimi ampa ene se papa bi nsu tie ne a ana se ye wo Ghana kasa bi se eni kwasa akora panipa akora acho sa no ma no e wrong koku yemfa no nje Friday fofo na yenkanchi onipa wotie yeso se wonzo so anye ni ya kokopache ka chense ma anya de wo yire no no de ka chense wifi we ya nkoyi oban ne de ka chense kojo we de me dadwe no me ye panyini bara ankoyi yenim ka yenim am so ka ye be peda enu ne ku ye be peda te du me bia enu so mu obura mu a ebe se topic te du me bia ampa papa no se wo ya yesem short ya se wo ya yesem a ba me frɛ papa no me frɛ papa na me de tu nanim se enkomo bia bedi manim no ni ma me e frɛ de so sian na me se wonim ne kwan be so na ne yere no na de se o montam ate
one ne wo say o se me ne wo ye fie no ho ade no was mama command to me ni obaji bia metua na asomdie mra usua saa so eti de pese hu nyina ne se papa na anya yesem ni kotodwemu ye mre mo se ne kre it was the tufu se no ma bi ho a awale jaye eye no ma bebre ho no ma faba so ati ase eni wo bi nsu ho nso a se be prejudice ame de men kwagu me ni mote yi so bi ka so betwe se kan ku ende men kan jo se enye ende otimi dwane because awale nso komunipa emmom de pese ye kan nyina ne se papa no ba fom Sompa FM no correct se nkura ne o ma na emmom e kwa efu aso bae no wo jankura na jeje mu na onti megina ha independent no into opacho ti papa ne ba da na yesu nkura ne isu no papa isu no ma me ne isu ndi de ya ne se do ware na yire no papa no omu nyina ko kan bo mu eje de nkura no etiase because of on papa no eji omo ne mfumu so otu kwaku ye woni pa bi ho no man ne mfumu nso mpese wo gitum enne ekuye no gitum se nipa na sesa nipa no se be prejudice na de ekura na asie ampa men gidi se me kan se bi kire kwaku ede bayenya ndawfo ebe se ene de no yenya ndawfo ene de se de nkwa na obi de ayewo a wontimi nyem ebi a wotamfo ne no me ye oboafo akina ejamono de yawu da mo mpe bebre akirikiri mu se ede nkwa na siye nipa no kwa wanu ne ho na nkwa mpeze ogitumi wonso betuma fa ekotodwuma ago wanu ne ho da bia wo kodwa ato okasa no wosu ngwa se da kura hwe na hu sense san ya abane mu kwaku obi ne yire na TV o wafuma ko bo adwaman oba na yire mu de nene wa ba besu apacho afedi wato na ko homa bom afedi wo mpie kura biem enso ba nsemi nguru mi dika biem mesi wunya bi nida ama afedi be ma ne koya wo mu a oye den ne be sa de na ko ngawa na to ko twa bia nso yabo wote asem na se nti bia obeka asem na na 10 wo hu zeri ade 0548931931 0548931931 0551931931 0551931931 unsu betimi abo wudam de wadwen kiraba hello Wofa Lumba yi Wofa di Wofa dia kama pa na Wofa omna zamwa ofolisio opia we moti aposa twere konkro no ya do Wofa de na se we wa Wofa se skibulas nyamene he e wa tin ne me do to opo se cheche wale wachi le papa choche kofi amamba opo se America uma ya fun eja ami en fo ne ensia boneka so ma mi bi o papa bi e wada bi Sompa FM papa no nyano e to ajoa kitum e ka ba ko se ya ma fa ya fo mo so an ke ya ho a ono so an fa bi en ke yi afa bi e me de ka de ka afa me e so se bi yi e ka no ba ko de ka de ka e ti ni afu so fun e ka me so fo de boni en ke yi e ba sa e ba afa no akoso aba asumbi ayedia opere won fa SK Bola nyame shira SK Bola hello wajo bia bobo de e ko mi ya na so e ya ami ke o mo no e bia me ka ma ntem no ma me na o to ma hen na pia gana de bia me ka me pa cheo me dia che ni gana entenya denia papa binu binti e wo atem o tumo na mtem mfanche no me dia che na me mti papa na oni o binu bi atem ti pa me ko ko ja kwa ne bupi kwa na me che kwa mo o me le yo o ti be me ya maka na ko bo ba ko o ti mi ni fi o so no bupi papa we were thinking was obviously in Mahata. A subuna thing. O make our hair and so not say no man. Or see them if you know fees. Papa, a say a joy, say, you have a very good doing. Obey up again to who, obey like that to beat or never on what like to do. A Syria or Crafo. I think you couldn't get it Syria than my fire. What is another a doing in Ashi? Yeah,
Boniface any here. Papa, but no be brave. Kojo nyame nhyira pa. Hello. Ofa. Ye. Would I say change and go do your boy. Ofa, and then you may nyame nhyira mo. Nhyira wonso. So modia see and one form abedi perform. Before should be again a good time a different. Bibini ehuniya ni huwa eyonoa on jamane nka da eyimiya o fama nyame jamane nka seni ni ana papa kwa de bekeno kana ayeden ofene ni menya kupon kam no nshiramo na dani de nyamu ma jumi nyansa lamba chance bi senche before sibi ibiye mwa amante da no boy Obuasi Olevo Dari boy so ya be jira. Hello. Hello. Yajo. Ofa, good evening. Good evening. Ofa, how are you? Everybody are there. Sompa FM. Ofa, we are that say any ready or the aba abachi you. Na me pacho the o kana me no ya din for be say ye fun so a ye fa ho say ye mo ye. The pacho me share dem me di o. Na o dada so oni ye. Da no bi na na ese. Nti leta wono me de hu say oru oni pa na brabo. Ana me kye no e se o pa me taw. Ana me say me de a kye no but me tin sa na ne to aso bi eno no. E tire se me fa na boni nke na pacho Wofa Lumba. To se we de muda ho asem bi wa hu se muda ho. Amfa no kura ma akọhwehwe ehunu no kura no. Ana hu no kura no nsi ne kwan. Oye bodo ngo ka nche na yire se wo ware bi aka ne ho. Simple. Ontimi ato be ye no. Wonya ade bi e boro so a se ya na ye kan fa ncheche ye ho na afi ntimi nkunko ye no. Hello. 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 Hey, Kevin. Ofa. Ibi aboko de. Okay. Boniface de so be there so for the time. By 1 o'clock. Boniface be there so the time. No matter what, someone self-sufficient or so the channel. If the Jesus on Poland, we are going. Okay. Nobody in a banana so. Minimum. But I'm a kind. I can't tell what they say. The pattern. Now, India oil. Let's say, it's supposed to be so now go back. But 2,000 media. Or see a share how much more Nipa. Nipa was also Jesus Christ. Say Jesus Christ, and all the way to time. Kevin, I say you. We be see Musa senka Kevin ye nyimwi. Ni ye wo ketwe. Nanka o ma me do akoto bola so mpeo. Na kama be pie bola so wo bewo. Ma me bi obeto ne bola egu abehu afaw. Odu kofie na Kevin wa be president. O de be che o ma me Kevin. Tata, minti lo Kevin me kire se. Anka ma me wo Kevin. And the only nyansa wutu for TV ni pe tie bi. Na ma me se me mpe Kevin because Kevin papa so wanye. Na go to Kevin akone ball aso. Ma bi apie ekore Kevin. Nye no bi obeto ball egu hu se knaman ekekawo. Na oto a de ball knaman na ofa oku ofie. And na Kevin wo be ye mampanyini. Ye kan we kire wa o de be che o ma me. Okay. For the meantime, no. Kevin, I mean, shroud. Okay, for the meantime, no, adding Gomu Bibri. Yamin shroud. So I didn't count on your cassia. I told her be a foot at the abandon enough for more. Obey history now. The Kuruma could be on my own, not new rapoliting or born pocotocone toilet. And how much you be connect. Nem one out docro sama wati. No ting or faba. But Diana is say like the big guy in yeah. But so naked can power. Not that in Irish. Yamin shroud. Of an shop on your case. Yonko.
I'm sure about it is so question mount for thinking. Amen. No more 2 years, and no more 247. Or more down, sorry, no more boot in some mechanics, and you are the more important. Hey, No more. What he did do? Well, she have what I'm going to initiate the mouth, the more one thing I mean, what? Amen. Amen. No more nothing connected here. Amen. Hello. Hello. Your call has been put on hold. Put on hold. Of road, yes, na aferi ya kwen. Hello. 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 Yes, our boss. Pacho, program better to come to you. Who was so that papa? Sompa FM. Hello. Pacho. Say hello. Meet you, papa. Pacho. So my people back then say. Many over when I wanna buy me my and one day PPA. Hold me not for 2 years. And now was a our day one day was what you do for anything. Okay. You more and 10 or by the Orion and one yard. And they mission already and I make a walk and make home. Okay. You know, or Basel 7 for Bay 2024 will be to Abama. This is the 9 time, maybe that's you can have back. Was so general, that region where you know man, said General, you won't tell you, and yes, will be young for so a fashion and Gassa seems a man, you know. It goes so not general one, they be see not the whom I am. Why? Okay. You know, I seem see and Sanado being for so that they be a pressure. There be my pressure and my pressure and for general. So Julian Abus or the chair and I'm fancy. Yes, will be young for so a fashion. Before so the better, you need to think about it. No one said you a the chat and have me be. What you are saying? Did you know who we are no money why? Oh, if I'm going to see and I see. Hello. Hello. Good evening. Good evening, boss. Apone. Radia ya the announcer. Apomo. Yet you. Sompa FM. Kabi. But Yamino, you are on Facha network near poor. As I becca say, Gunia sell credit to Facha. Hello. Sompa FM. Hello. Yes, our boss. But more program Yes, associate you, ba. Your friend can't of me, but I was not pregnant. Okay. I don't want me can could be the giant market, Madamaka. Yamin Shao. Hello. Yes, I meet you, ba Yamin Shao. Kwa was a foot into a gamanaka. Ubi a yena dear pa. Hello. Nyaminsha network ni mwaye kura. Hello. Hello, Pamade. Ya ku papa. Radia ya dia dodo. Over a friend Solomon because that's pretty cool. My fancy. They're proud of you, right? Matia. The Empire Bonnet, Uncle and rather mount for 20 now. Amen. A partner. Amen. You read this out, you know, by so crying for so many rather to move now. Papa. It's true. The movie. To be able to know she about you be able to I think when now go on shan on count. Don't go when you ma
obey very big. Yamishira also. Hello. Hello, good evening. Yes, our boss. What to say? A radia yard. Wofa Lumba, and then boss, and then one by Jumana. Pajoana. Some Ofusu. Oba Juada to Yawada, not Friday or the back. I'm saying in America. Now, some woman, why? No, my Prima Sampa, some market also Jenny. I on the Usuja. Say, maybe Bahona move holidays. Now, for soon, menu. Or no stadium, Suja, no. For soon, okay. It will be bonnet, or do so hard. Or the chair, then come on yet. Say, I'm again, the Amocano, or then who will put it to ya dating more. I show. Don't media one function. There be. Wow, winning Yamino, and I think Yamiso, Yamino woman, you know. Yamaka sector, no, Tinas woman, man, stop the man on and for Boninche. Tell me, my dear, any problem. Man and for Boninche. Show me you go to a castle of the Bonicho. Tobacco has somehow Bonimasi. But you over to the neck wouldn't FM. Will be treating on some. The Bonito had the animation ye and the Monka. Winning none will be there, the Bonachi and know that. The chair a case on the chair. Yamisha, you can't see that for a basso. You be as soon as I was all the joke. You be a ultimate papa na unifi. Na akomdo ba obi toton kokwa wo gina honti wo tumu tokuro wo huogu bansa hona ne ho awuro chama yanko enda foforo be ba ho. Hello. Yes sir. Hello. Yes sir. Hello. Yes sir boss yeti o. But what the first time there in the row of our who was the mobile because also but they are going to change it is only for one of course I'm over there. Also, with 2 now the Bani channel. If you can talk to 1 hour to an hour, the Achaman. Wale, Bressa, Unya, no, you're in your now, Robesa Betaco. When Nim, Omono, you're not Dabra and a Bashani Yefnum. Omuvi ya, Omso Manyeska Ufionti, a 2 bano and Yimini to Amenu. Uko you him a of a banner car from phone on by. Yini nani ya de check yabeba ho next time yabeba ho and da ko ha Friday yabeba ho. Hello. Hello. Yes sir. Good evening, Pastor Asem Mpe Nipa. Ewana wo mame. Yeah, you dey. Master ma mo kan dey. Ni kuna ye ma de bi pa. Ebusia ka mi tini nyai chane. Fatia Wofa wati. Nanso na meni me atama abokan ti me ya che. Wo. E dia che no me se ta patina ma area. Adi o ye me na mi fa che da. Oh. So ni me mo koma mo bo me na ya ni sha mo pa. Entunim. Ofre na ase. Wati asem bi wo Sompa. Omna samwa no Wofa Lumba ntu di a che no but ne tas ni. Every blessed day enumere ontie Sompati. Ai catch them. Na onko suntie futu mi no amfa bi anya obi mu ate. Nyame nshira. Winshira. Ah, makoma atobie. Ene nyame kuma ma we ni so ba ko. Kwaku ya ebi o. Hello. Hello. Hello, good evening. Yes, madam. Never saw. I got a free bono region, the one cheap. Okay. Sompa FM. Yes, so quietly. Me papa sabi woman. Me 30 years, me madi 30 years, me nimuneda. Bronya num December nimuna. Ofre say Odo kwa ko di ade o ni kuro no mo di mande to on fa me mbambra. Okay, o se ya chi akwa na. O nya obi a oni me maame.
No, I share you come out to buy and put only power. Yending a chair and I'm in dinner. Ya the number ni beto swati na wafre wati na uye tu fusesi a wo adwene ye wo sei hello hello bato pe futu a watie sesi a wo adwene ye wo sei Sompa FM ontini mu aye timso wa hi akopɔ kora do ɔpɛyi ye bikɔsi mafuo nyinaa ɛni waboka this na ɔmɛka hwɛ nkyerɛ me ɛma osimu kɔ ɔkɔbɔɔ na amanneɛ adeɛ ya a wɔbɛbɔ ayɛ no ɛna wɔmo bɛtena ase sɛ daba de anya ba wie na mɛgye wɔ mo sɛn nokorɛ ɛka kyerɛ wɔ mo sɛ nyankopɔn wɔne tumi ɛka kyerɛ me mmom ɛbɛtumi aba sɛ nka me na mɛbɛyare ada hɔ ɛna wɔde akɔfɔ mafuo no so wɔmo twe me ase sika a mɛgye me nka ɛna me sɛ wɔasi de koraa mɛnyɛ deɛ ɛbɛba no sɛ neɛ wɔmo kɔtɔ aduro ama me na medɔ a me nsa mbɔ spray bia na me sɛ wɔpanyini aduro poɔ baako koraa mempɛ because meba yare da hɔ a ntanyɛ no sɛ me ne motɔ hɔ di nkɔmmɔ no metiaba ne kaeɛ no ɔpanyini mehu me a na wɔ ho sɛ yes saa wia so no onipa bi wɔ hɔ a wɔtumi gya sɛ ma meka ebi wɔ hɔ paa meka firi bankye obe masa wɔhye no nyinaa nanso me mehu sɛ nyame ɔsɛkyerɛ nneɛma ma nipa ɛbɛtu aba sɛ nkame na mebɛyare na ɔde kɔfa amafoɔ no so ɛso biara sɛ wobɛtumi a gya ama no nkama no wowɔ koma mu paa te sɛ wɔnyame so ɛbɛboa paa meda ma so nyame nhyira wo nso last two callers hello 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 oh and man nyina so oh hello yes sir I want to know. Pacho say hello Hello. Yes sir hello Good evening. Good evening oh Me pacho. Me de adwuma mu. Adwuma na nipa na awo ma sia kire epenya mie yi ne siri ho. E dia kwala kofra. Na asem mu jama ne kameti ni jama na. So the end da so show mu. Pacho ni ti ni nyama ne nkabra. Yo. Afutu enyina aji. Eni ameche. Nambajo evro say hello na wadama engineer wo fa kan nyina aji nyama nanga na de media na ntimi wa jamo no de no nso yo ma me no nyama nanga me ka bibia wonya shapo de kwagwa kafra ebe pemere pedi ngomo foforo mu zero ade be kan akoma wate o de na de menyai kosoma ne wo mu ada afro ebe tu foforo bia na nyame afafie wai nyame shira last caller hello hello last caller be hajaki yo hello yes sir evening sir radio ya dia dodo me jozo papa well me abema we ready di apon and get the odo do eh ura ndi say ogo na say radio ya dia radio say yam me dia se ko ata so ko ye juma obi di kronoto to se baba ile ni ya telefon after baby di apomeza o se o ko so a o ma ka kele do mo phone ka di yes ba me jache wow nyame nshao
that's love sana nyame ye no ye de bi beto no so on de ye bebu na kunu no ne mfiri wo no wanya wasom de nyame nshira wo pa we ni Sompa Asem Mpe Nipa se ya na edi edwuma wo enti odi afidie to ha on ha ho da oba besua bibi oyiri besua bibi ukunu besua bibi wagu in fact ne de ne se tomire bi a be ma ne ko edwuma wo bo se ne yire sua bibi maami asem ya ahomete o wose be ma na ye made abusua nyina asi nkonya mse me mfa nche ne da be ne mafutu enti we ni TV program a etimi ma asem abusua ntima nso obo kwaku ne maami ne kan de na aka chi ansa kwa kwaku eba ne sa be ma no mumu a ana wuti ana obi a wo ye bi no the person me catch and on wo ban wa sacrifice say yes the ye kanti wajai ntuso sacrifice ya ira ye won fache ene drum e bi nso a wo be ma no nso so a wo ba na e ba no no ahwe on si no so ahwe on si enkoye bi asa enkoye bi obu ha wo be ka sa wa na akoye wa san ba wo be na fe wo be treat ye wo be bi wo kwa onim ne kwase a oye obi ewi ya no ahera de atoye ha ha se wo be hwe na se wo ku ba bi a wo wo so ta se nan ka ye kan sebe ipanako waba kawon so nka sesa fire the share ne kwana we de be ma bi wa fe na take opportunity di be din kwasa se because woni ni nya me dem uko ya nyam nam ka se brewo wa na me to na obaye eno kwa de ne ya che bibia o so na uhu abeg sa so unti ande be sre okay de ma me na kan ne kwa so ensem bebre ne wo fie na me sa won semfua mienu bi de batudwa me sa de aboa bi so bere wo biom ena nkomo ayedini ya aboa ne nipa o ene ya aboa ene ni Sompa FM me di bebro ye Europe so otumfu ese tutu ne ba kopie school mu di asem na asie eno nso me de bere wo ne ene ensem na wa na emu oduru pa ne mienu ne bedi nkomo be wi benya chepan firim pro bia beti se wontie because na ye di abrabo mu nkomo ye Europe so otumfu ese tuba opoku ware na asem no eye futusem kese e de mo da sani ntu besua bibi afirim afi aboa bi ye fre na abodom sa aboa na ye fre na abodom e ka abodom omo na hunu aboa akoro wa ye ade bi eno so ye futusem kese ye wie mienu wi na wakoma to ye bodom ye wie dwumade wi no na so wa futusem kese eti bacho fre obi onya maaye bra ye ko computer so de be o se di akunya na nensem no famode ba no ano odine because watie ba ko it ye chiwo se mienu no so ye life experience very correct one ye kwa basisi aye ba one na feature se ye ni mu a na ye kuna ye de akọ ye kun akọ ye nim ye osisiri prizie wo bi sisu asisini bio sasa bonsam gra ne bawu na ajeso se ekei ede na asie bi nsida men transe makwabra ne nwro ka wa mfamo amfo abati aboa bi di achenchina koka tia skwa se ni tiri wa pa wa yo wa ko akankan wanu masem bon wa ko na wo de ne ko wa ko akankan wanu masem bon sa bebepe na asem ne tie ye ku akọ yanimu a ena ye azuka de da kro asem amini ni benya wo fi ha wa ko akankan wanu masem bon na afi ye ku e de akọ yanimu a ena ye ku na ye de akọ aboa bia ye ade bi na eye sua de kase kwaku in fact nkofo bi ni nkofo te a mo hye mo ani ya o obi ni medite kwaku onu ha o si treat maid is na ye aduane a odi ko ye funum maid na tompa wo da so but ofan say makora mikuna akofa na ba ye tua na kanti oba no obo akora na bra wasori anopa woni diye aye anumere aduane amomu di ye nka nche nkodidi onwie hunkuku mu ansa na wadidi ese akora ni nya abufuo kakra ye gina so se hwemuna womuna nanim se de waye nwense ni abo akora ne se ni asebe ya chikna ma wo fi a ye bono kwaku ahomete obi di ni nuaba na te humanity ahombrase se de yesi ye nipa abrabo mu nkuta hodie ene especially mo amani nkofo mate asem ye koma mo ade bi ehome no awurade amani tumi se timebo a kwaku asem ye tia wape maami bi na tivie na maami na asem nyane se ompa ye moa ene ntu ohunu se kra odia
no be twam on veranda so kra hwe abo ani mu mienu to se kan bo se ni ti da hek mu all of a sudden no wawu na fiefo no ne ko maami ya yesa ade ne saa na otufiri ne mantem no go hia papa ne monyamfo bi because enam saa ade enso dinu na wale ye ho ayede o hia papa ne se papa ne peta o pepa ye kraman papa ne to first kraman ba fio maami ne kumaboa no o de aduane fra poison e kumaboa no tokene second okun no ndi papa ne bu be fui na asa wale ye ni didja o de to ne sofo anim na o se de obi so akra aboa no nya ho na wo yiska no tu de ja aboa ne kakra kwa kusike wan o ja aboa kana man no maame ne tifie one day wo ya ade na o de ne ba besi adu ena o de ne share kam ena ama akra no ne ma baji nani ena akra ni ja esu no wo ya ade na maame ne nam se wo mpe kana man na sem de wo de o ma aboa na aduane ya ma aboa o se nkra ma mo ni atepa odwa maame no akodem fichire baabi o wa no hu se akwa bi be paki moto enu abe mmoa maame ne bande hye bag m kana ma mpe ozu opo bulldog nko be chiro no wanfi obunani gusu ama akwa ne de aboa akra ne tena ato ekoi maame ne be hwe na ne bani ni ho ena kama nda wo no ntimi nko ne nche maame ni jesu mse ni kunu ba wawu kwa ku maame ni suna ena kama ni nya mfonyini keke senke ye movie na ena frashe sade ni wura ne do no oba ni oye no ena o picture sade ni wura ne do ne ba boy ketwa no ene ne oba oye no ena hu se ni wura ba no ameto akure ya de na ni wura ne befam no forget maame ne ya ono krama na ya de bi afe na maame ne momani akoje krama na ye video ne mra ye ntu nipa o mun treat nipa yefo na afi ye nko ye ne odi amiji odi mini bia betima fa ye hwemra o kai ni wura na odi mirika se ko tresi moto ni yi moto wura kore hu na odi dimirika sa obeja isi o tiam frɛ maame ko sa ani da ba maame no ye ne kwa ku ogoyi ba ye na ne maame ndi ye ndu atwi na ni o frɛ maame no wi na atwi na ni no te ne ba bi onse maame ne mpe na sem tv o hu ne ba ne kora no se na ye papa na nkode ne nsa be fa aboa no ho kakra akira ye yie sa na ni gye ne ho wan fi se te ya krama ne beja nka krama o tin fi nko bo be bia wuram ya to ni mu agya na bontin ne ho ni mfaso ne so ba se ye de maame ne ba ne ko aboa no oso bo so bi nwura fi oso atumi mu na o ja ni si ani mu ha no o tiam frɛ maame no maame ne ba na o twi na ni no te ne ba bi so na ehia hu ni e bi de mi wura ntia ko kuma maame ne ba ya o ne krama ne ni twa ka ne ba na wo hu no ada e de ne ye ka cha dasa ni petie yen e de ne ye ka cha ganafo wona ni made bite wona wo pet bi o mu treat o mo se sebe o mo nka ho wona sebe o mo ni o mu kunum ti ahokyira abanti o mu yi o mu kunum se mfaso foforo bi antimi mfiri ne so ma e na akora na ya wia na knaman na asovo wu nipa na antimi anya ho hwe ndi abrabo mu no e de na ya wo se wo ye ona ben wo na wo di ofiri se mfaso bi ani o so no kwa ku nipa eti o kwa ku me da se am se enko sun che tifo amincha me aminya Kofi Usu Kofi Usu o Germany Kofi bebe obi amcha no Mr. Mo Sompa FM mo UK me mama amasewa mame one papa kuto mo mo UK yankopon hia mo onya mo kase pa on se wo hwe drama ya yehwe ya medical kwa ku medical dia ko omo a omo yan ayemwa ti ehwe sa de we dia eye kraman e no mede ne set example ne drum be bia so ko ya brochi mamu omo makwa aba na enwan mo makwa aba no enkomo mu di kire ye no ya na ahomte e kwan omo fa so omo ne sebe emwa ete because omo ni mua no so mfa so e no omo ni de mua no so betima ye aye ba ye ne ga na ha no ano de ye nhwe sa de we obi a wo TV bi a wo hwe bia na wo hwe Sompa Asem Mpe Nipa bia no wo abo a enne esese o sesa kwaku eni kwasa abo a ho emo anwa homte ampa dwuma bi pa na so hwe wade bi ade asi esuru bi na behwe na
boa bia prese odwa no akoka buro na se mo ato agufom agua na edum bia hote me nana bi na se mo ya che me kai se na me hwa kaka about me kai they happen e wa boa ho papa no na oyobi ana ewi aduane a na de akwa akoma no na waduadua noma enso wo sebe na kura ho ade na ekuru ne ekura dada nti ye de aduane koma nse ya ebi a wo be kono na enoban a waye no na moa na ba bewe nti de ko ya ne se ya na de aduane kwa ye moa no ni enka moa no mra bebi a wo nto no so de se kan te amangu bi ase abo anim de nti ye so ye kan ko kwagu e kama se na ise de wo si twa ponche ba ko ma na manyina yegu fom ye na eje onyane aye sorry kwase broni nya sa de weda but ne de ne hu hwa abo an ma empe kama na sam etete sa ye mu bi wo ho no mu a efia yetim se bi efia de me mpe wo yo efia de me mpe kama bia wo ha o nanso ye hu bi pe efia bi mo wa enya kama tana kama bia de ba ya enke awia mo enso ye hu emo aso mfa so emo ampo no it is okwa brochi man mu ha kama ne tim di ni frɛ ni ekoko didwa kama ne di ni frɛ odu ba bi na traffic so red and we na according to omo ne de ye hu e de ho ema ne mo ho nyina braje me enu nti ye gina sa de we so na medical de afa enne mo amonye moa especially obi de ne kraman ahefie ana abo ne ko na ko nwa mo kwa na ko chi aboa oba ne pipa igwa wa ama no ode ko chine wa ama no na no ba ko bi de wa ama ne ndu asokusie ne hwa ode ne brebre mbanzande wo awo ma no de aboa ne nya wo we ne ho a nti ye besre ene de ne obehu utimi mu mpanchi bia na nwa budo ibio ya omwa de omwa me de make de wonim no onim aboa na awso enti ifiri ono me ma no mo treat ne de ade me ne ko veterinary service poison de basa sin tampa na o ma ne mo ko fe ya ba to sin da dambe enti ya besre mo amo ne moa sebe mo nya daja koton kraman sebe mo ma moa no so enjoy na moa no nyame bo mo of bibi na yen yankasa abibifo ne enim de we ya isi treating emoa kwaku ya fa no to baabi wo mo ya maame no mese ya maame no kuro mo wasikafo a bibi kuta wo mo nsam amani bi ya maame no mese wo kwa anya wo mo ayo ho bi na okọ baabi ko fa no kwaku no ani nwa keto asebo tikro keto ne ba no akote no okay ko treatment ya de ma no akwa no abushwan mu bio nanso ya fa ne se maame no sebu woni binti wati kroketwam maame ni binti me na maba kroma be yie te me nkoti akohwa se wa ma be mienu bi na mehwe wo mo hwe na maame ne hwe wo mo no wochichi akrante se sebi aboa Ghana edoso wo mo kwa so yo mboto ban ni ade adi ya sebi preduasa ye ba afodi o mi sika bumi me se o mba sika na papa ho bo mo ba fia na papa no so edai ate e wo fie treatment some na can see you kwagu ni e wo fie no ha maami bi woni ni nwa be ma ba nete akola o yonge oni nete because of say awalija ya ba iti oba na hwim no de akola na koto se be ma no so na be ma de ne bre ne sister nto de ne bre ne sister na ne sister na e de hwe akola yi oba ma de wo ba bi bogo so ba bi ye adwuma onim de asie onim de akora no treatment a wo fam nipa bebre de o ma akosra jingrofo ma enkora ne sofa enkora no so ni o machi omunika sika no mo de afara ena no so maame no so anam se akora ne be fa ne koye na bed bi afi ne so nti o bon kontin konkore ne ba no na ne ba ne kora tima ka bibia chana wagu emu oya na se edura na joa na sebi prejudice ye yi akandra ma no ma papa e wo sata ma yi onhwe bi ohurunkukum Rosalinda mo ohurunkukum siniama amadobre na ma me di nsuo soma akwala se wo meto nsuo no prepare sample wasam na make you Fox FM ho
na kodai se school fo nkola bi memu ayi asebe omu twam na omu do mo sa to sebe ensuemu ene obi ayi maako na boys yi kwa yentua mi wa akora no so ba no ne so ana ka je wonim na ba akokora yira mo mafie ne nsuo bi ato ajai na akora yi poso ho ene ekobusa he na ngofie abona mane se me so ade nsuo asoma me na mra o hyeto ho se ba akokora yira me mafie ti school fo nkola bi nsu twam no mu so omo kontako omo tugu no mo yi omo antwa nti ato akora ne tirim se sa be no akofie kwagu me say kwaku you should store in that day na for the sake of akwalanity that day na because akwani nsu abono na ne hopo wo akwani kama wo hianti na ebusa akwani wo se meso amene meso anete na say ni say te say de me bo amane yi store that day ni yi si nchen e su akwani na ontie ni yede akura ne beja betra ni ebusa akura no o papa de say no abone papa o maame no abone maame o mu free hin no abo sa no mo te aboabo o te hin fa kuro mu aboabo o na mte na mde nsuo ne baayi wo ayo ha no beton show akura kitikiti o kwaku ye issue story no ye bie phone line to mu that first say na TV na FM radio na man for oh baby akura nso wot minimum akura no na manfo fredi adanse se akura ni treatment akura ni wo mu no se akura na ba ya momodene ya mu akura no ya ka se mi edu ba bia me se mami ya se ne so ana bo edini wuram wa wisho e se kokokokoko no me na behwe su na bisa oba wa oba wasafa ne mama omuye mpanifo cha akura no omuduru ho wo ya akura bone ya hwewa na danu mo fala ya akura bone ni hwewa ya hanu abepie na de ma duru ha na msi woni miyansa aso nan na o do nse sane afi mami be chance ebusi busa no ebie fo la afi amanfo ama mama no to asa no de ya akwala no mama no to asa akoda ya mane a wo hu akura mane ohu o mo hwe TV ni ade ni ahwe ya nkukuo ni ade gua akura ya nim ye be sre ye kan wo be ka bi ye be tufu be tubi na nsu emu sase ne kunu ba no ode na betran nche wo obo no ya wade bi se Ghana ha ya kama na ka wose e bad wo ba wade ofie na okuta akwada de a ene wo be ma no je be ko ye wase de na wo de ye how we are no about ba kwata so dem ene obi papa wi eze ajaba ntena fi na so wa mo gidan abro so ai be ma ba so ko ekoye sikani bia ba me best fighter me nya be ma na ba no no akogina ho me ba bra ba ho ne so wa ne me ne ya kirem ye be sia empa bo na wo bo ni sikana wo ye no emre wo ho anyankopon pepa ne se akora na one ne te wututi ne se ye ni ye wututi ne se ye ni ye aje se bu anyankwa na akora ti me nam kakra ye ni ye achisa nkwe obu akokwa kodu mebi na nkwe bom no mu ko school a wu de wote efie ho ene wu de efie no eye ne maame ne papa de a o mu bom ko no mu ko si a wu de wote wona ono na esom no bag bi ekuta no socks bi anu ajegejege empabo bi ho ye fin school atale bi atete utimi rudisha no ma wei wunyo bi aye sofo kwa utimi rudisha nkom se akoda ye hwe wo mo azufie na maame ne ba wato ne kama o ya tozo kama mo no ye die kum ni se akwada no me se wonya ho ana ye de ma we no akwada ne nya ho nuaba ekunuba Sompa FM etia sura ni abodo ayereba Sompa FM etia sura de ne motuti no hwe awon kwanya maame ne de krama ne fa so ya to ni pum kama nda abodi woni di ya mana duane okoba wo hunu sam de abro kra ha na me danya afi na abebie me no dwene ni wura be ma no ho se at times kwaku on ma emfa futuo bi nko ho at times no se wo ready no ma bia se ema so no kura de kofa akura ne ba ya abra ni kru nim no kofa akura ne tete ni fia de wo chiti akura no je wo papafo a o papa no wo fia on toroti sa nonsense ne da obeka chande ne sa akura no me mpese obeka kofo bi ba at times what is akasa ne bia it wo na akura na kofa ne ba wo re na ofi se untimi ne ntena fa ne koma ne maame mo obeka me mata akasa ade ompanim guase but ema enunti na kama no okai ni wura be ma ne se
asetra papa one ne tinti unforgetting on quite because for the sake of akwada no any papa ninti e ka ma me nko dia eno na yenwan mu bi kase o mu ntimi fa papa bone enche no ono eno no obi anim asam ni nyina no na akwa abesi obi nti to check hu sha papa yi obeto na meto obeto a te du me bi hu the way ya yesi nipa ampa house help ne betra won che no wo treat ni good akura na ikono sebe onya wade a wo kono ni suo krakrakrakra danya ma me ra ho the way am betra won che mo a wode aboa me wo fa me sebe wa ye mu ba na akura na hirawo na akura na kono wo diare wo wode dewo na eko enne okay obi ne sebe ni nuaba na te ono na nya be ma papa no o sa wo so na kire be ma na ba fie be war no se ono de ono ne ba na ye na nso ana ye hyeden se wo ye house help se wo ma mi nua na ono ne te se wo papa nua na ono ne te ne ye chitu ba dia e ma na how because ye nim asikafo ma nkwan akro mu nim ye na mo mahiafo ma no a ye chitu omugu ne nankopon so polish wo mo no aye omu ye no ma nyakro papa kwa kunya minchi ene futu se mesa de chire go ne de obebre wo but cancer muchini papa ene ba ku bi eda ho eno so kasafa ahomaso ho ni eda so ne se aboa bi pe kokko aye no de ne ho twitwiri sie esie be na ado ho twitwiri eye no so a very powerful message ni ye jam na mo so mawudam bi kakra na afi ya sole so yenko computer so de me na me ba me de be ma osisi a me ba sisi ande sala ewo mo bodi ni ma nke kwana mo ba ko se ena me di asemesio kanu pa no na sa na me so ya na wode me edure na adi me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no benefit me benefit wan oso kwato de abrewa esma na abrante ni shuve wonanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules menya wode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asembia yehu even we mu amawani agise senior na my wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules nti sesia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asumdie befi abre bia oba bia o de pua hawo no edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba sima enu oyi wo benya bi wo ba bia ye ton nu obia Kingdom Herbal no challenger I say me ka se mbi acho o se nipa da se ni wuti akura tu ya koko ni nwu na atwa mu atichi nipa kura o me ka omo ye nkraman especially kama wo fie te se de ye hu ne ma me di se me ma sese no ma bia hwe ya kwagu se wuti se akura na se na nkraman ba ko na mienu ya wotimi po kwaku uye nipa ne me adanse se unjuro dabi kwaku na me papa na odo kokofo wasa na nim sa akura bi wa akura ase kwaku o 11 years but upon school ba kramane ne bekwafu mu ka so no nko am obeko kwaku wasa mu pa ye abo e friend kokote omo enwu pa because on tonton ni sa no be na bi ho na me papa kokofo ni yeswa okay ne papa ne wo krama be fe nyamba kire na aboa ne great o te se nipa e treat ni sa ye kwafu ene na eko na eko ye na ko sosu na me pesu pa na papa no ni kokko na papa twa ba se menko fie no nya mai ogosu ama ne bo fie ne wo futi menko na kwaku me hwe kwan eji ne kwan mu emwa wenom na papa kame na me ko na aboa no nyamba kire no ye fe nyamba kire me bo me sa no sei mi su nyina no se wo ko usu me bo me nsa no sei na boa na no so sole ye so no so mpafu mu ko ana odi manim na boa de me kwa na ni ma boa ntimi kwa no wasa na chi akoko kwan ma wie no aba asa bedi no de me ko de mpesa me kama ni pada sanity ase kwa ko edru me bi abenwu aboa kraman ya na areho etiti mu bad uni ze kraman wo fi a oboban chen security kwaku na so no man bible nye onye bribe
onye onyame no oda ha o ma ma ni wura kama nso a opono eye chen ka alarm wo because the way I come and be ontwa so enti de bia ye ka se ne se oni nipa ne te se oni ye de aboa die ye mfato ho na ono ma bi ho so ye sere mo madaroma mo me hwe saa no ma we okay na ye hwe na ye ma se bia kofo on ba gwaku ye hu kwan be fa so ni nipa se tran e be ye okay. Thank you. Jamono Asem Mpe Nipa panyin na aten nkan na futu sam ne de bla kwaku empanifo bu bebi o me se aboa bi pe kokko aye no na ode no twitwirisi ebi asi se sukuufu bi akosu apon mu omo maame na etua omo fees omo maame na toni ombedie nanso omo hu abrante bi oye classmate na omo hu no bebi omo firi so oye obrempon omo se da achimfa so bi bi betim afiri ni so aba amaye no omo forget it so maame tua omo school fees na omo create links ede to omo ama brabo kwaku bitimi ko bebi wasi aduma na ada ye nyina na ye faaye so that is agada enti we no mankasa na obi ana de na aba wonim so na di ne ho nkomo ma ne baaye obetima sa di ne ho nkomo o bebi foforo nso onyene no ho saa ye nyina yetia ye kafe enti die na obekire na nya asa na ye awie enti obetima ye da apame na wura fize sa nipa koro no wo chance chen no wura fize sa nipa koro no mpanimfo no bu ne chen no ne wura fize sa nipa koro no mpanimfo nyamfaso wo no so chen de ba wo ne na ye betrusu na gyawo enti bire bi obetima sa di ho nkomo biem oso wo kwa na aye den kwaku ye wura pimso otumfo se etu nyame kese onye ho nkwaso ebodi adi nkomo nti anofuma de brew nanse na ode ne ba ko PA school na school fo nkura na tena se hunu se Sompa FM edipa bebiri na awie university aduma kora aban ne ma omo bi but opimso otumfo se etu ba de se na wadamfo no no a eye den dane mabo esi abrabo be si ne ye de o si create lens e kina wo pre mpia ebetuma ye ne nkura ne personal PAs anya bibi adi okopre president a empotia ne mpa ne papa tam ne kwa ama no ne obetima kai wo se akwe no mama ne je nti oba menji amayi okay na ngura ne ti ku bi ne ku nim no oba omoye ne se ne nyame na eba ana obi ka se de na mo de munye nipa ne bia mo so ne so sei ona mbo pini ba ko no papa me nim obi o mi fi wo university CCS ni impost no akwa yi be school ni ye yi no kofo baabi otumfo baabi penifo ekeka o de mintime mbo we would do one dance here ba ko pekire ne papa abrabo adan me meye gaga wa ha ho nam so okay nti mo adwene ne kwaku ye video ne tufo e ma homa so ofo no ne tufo Hey, Allah. Abofo mu kura makura ase adwene ni bi papa. Pram for power mo wi ase ne sa abasi. Well, pastor, o hihye ne ho ato. We wo pribi bia be yi om so omonye mpanifo mu no. Wura bitimi figure fo e da. Ye ne nya na aba school ba oba ya da form. Ye bum koto ya tikuo. Ya atade de agu animu. O ye master ya tenase. O pra hini o ye master. O ko pra mpi o ye master. Etomre bi wa abrabo makwaku engofuo bi ye obada ben Sompa FM ya nyini kura chen no ba we opogu wale ko ya nkwa ebu nkoto de bebere chen panyine o but they don't care if you no mo she white na kokogu so obi ba ko no kura wa da form flat on ne di kan sa no mo maka nyina kura abo ade so ya ti and then you are TV wa ye ne ho kagu ahombrase
lens creative kwa ben ye fast ni nipa hunu so obi wo soro chen hunu so obi wo chance chen wa de ne fa obi tibe tan wa se wo so chen obi wo school ho da bro chiri no oye hwan metwi no mema na ni aye de amana hu se wo tumfo ba kora matwi no we no mo de ye se ye class ye nya ne saa nyansa sua be na wo ho ye ni nkomo keto ani wa ku so on se wi ase no ono tumfo bi to nyom se obi anyo obi aye pa jo wo boa ro baby ono to fire no nyesa na nipa ese Ibrahim Mamba o obi chen baba ba on se kwaku bi anyo obi anokura no kan no it means wo de se to se wo so do be ko ho ne nkan na imom asase so ade obi obi na de ye hwe anika on se school for no o makriti enoma bi no ma hu se san de ni de se no de bi akata che obe maka asem bi o se so osuma na kwala ama ne ba nchen ne se se bi wan fa ni de ama na wan fa ni de ama kwala na ono mranche hen wan fa ni de ama na so hen suma se be ahenkwa ne ye buran ahenkwa na o hen ne na o kromofo anase nipa no wabo no nti du me bi a sebe ye ofa se ye nwia a sebe school a woko ma bom ekuo se on person no mo hye na nimunyam yi e obi abedafo ebi akotokoto ono no on pe ne sa ba to twumuta sa na sese ba so ti ase sa na sese ba to hwe a anika chese ahonsepe eti eno na ya na ye tufu se edu me bi a de oni ni ko school ni de oni ni timpata mu de woni ne enam se edu me bi na hwe na ne papa na se na busu mu de bi a de wo mu aye ne kuradie a wo baye den woni nipa ne bedi ne kura no no so adi ne ho adanse a kire sebe ne maame mu de ya kan ye nwa ye wo faasi de wo ye ebedu mre bi no na no ma san move ko soro saneti o enu nti no wo ka se de ne nanfofo yi a sebe o mu yi a emse nipa wo no kakra no mo hye ntale menye so se ebi o mbedu 1000 na so mbedu ayi kakra bi ene de obeda afom ni adan tu fi se ni wure be fida ni wure mfida e wo kwan bi so aye history Sompa FM wo ka se tese edu ba bi kura na Sompa FM so yempanimfo a omusi akonwa so so yo hena na se boy president na o MP edu ba bi o ba bi an nkrofo bi a sebe hono ye offer yi a wonu omudi agoro ya school time ensem bi omukeka ye ni nyina omutimi hie omutimi keka ya ko hene bi wona ye ne di nkoma na me ya na masori o to asem na me na masori o so omo chance na ha efitiem edu me bi hono mo a ya hemfo ya kese pa no omo classmate de yehu enti ya na wonu obi ko school na wonu obi ti ba bi na se wo di bia bia edu me bi enta no wate pushi no na da chi asem nti na ga se kwaku di akwasu ya wo ba wo de hwe hwe de obeda afom me kwa na me che na me wom sei na hwan na yale da hwe na ni agya broso a se ono otumfo ba ne ko school uhunu obi na papa so che wa ni na wei enke obi a kwagunum se jimi ni bo bi so to me metwi no me da na se sewura no ohun so obeto me na adwene ba bi e be ko ye wo class jimi ni bi se ya ana kwagugu hwe nso a enye de open ne se o mabu nkotoje ha no za address ono to announce what no de zaka ba utwema ya homa so tem de ozo ye bibi kakra sa bibi kakra onka bi nje enti de be kan se yampa edumre bi a ye nwanom a ye se bi bi ni fie wo be hwande wo ye no wo be ka so brempon bi ba ne dumre bi asa ho brase so ma wo timba ye den wo brempon enti eni kan ma ho brase no eni anim kan ese abo akokko sechi wo so de ne kwase a e nyinkyire te dumre bi hon ma nwanwa ohun ni so hwe na oda no tope eti dumre bi ampa ahomaso no wo hwe de obi o mai sebe predress obi padwuma bra wo bre ye nya fa na dwuma pe wo be ka sebe onya ne nan ememme obi hon ma o padwuma no bra wo bre ye na obi so ena nipa no kura de wo kose wo onya wie no kwagu wo sa nipa no nkayo e wo kwa bi so e wa ha tie be sre dumre bi a sanka wei semenkan se sanka ye nua bi amfa se sika ne fie wanya obrimpo bi a anka hwe ko beka se muntua wa kakra se mo boss no muntua o ananim sa ye nua bo kapre ba ne fie nso ahomaso sa na ye ko no obi wo ho a obi atia broche so mani ye so obi ko ba no a enko a
do what so many years or catching on the ground sabi Winnie airport or by chance on American airport they do maybe a home brass here go with me lift to do by my by your bempong yeka Messina Nakufu Domanes President John Mamane Sabia Kromes Kakwame despite me say or more muncophobia a brand no muco school no Sabi no more way MPP way and this is your more baby or more chance no more cafe it didn't come a can't go at the days in come up. Now when I won't FM His Excellency John Dramani Mama classmate school time no more people be so o ma sam o mo nan no mo sheti ni pan no ni bi why say video no na onsusu say president be ba be say but ne ya adamfo unu say president be ya president no na boy ne yare da dem wa ware awo ne mani ni ombedie o te say president be ya campaign we ni kurum e no osuma na yere say jidin we any number we udi okwa try bi aso be hu president keke unya boss e di no ma ho makwa akwa be gu na ni ma ase na mamba ni adan wan am unya no Munyano, mammy, a day, and was winning as was my classmate. Was papa or that demo, negated me. Was a wow, wouldn't say, mamma, your campaign so. Equana down for the fee. Yeah, I didn't need jai, so Mumra say, Umberhenam and I okay. I will go beauty mamma. Abra wouldn't be very kind. Okas or buy no Yamazo. When you stuck with him, Jana. A home mash. Yeah, you may have been himself or Munim de Chanapa, Nanso. Gaga, ahuma so no kwasi akeka saa too jealous of sama minimu pa so me obi baabi asela akonkonsam samde na ni die be ma no e kina wo firi wo a watima ka me obi ayesa mo ne na damfo team no nya baabi nya adwuma biem na damfo ne so mpe so recognize ne baabi abiem because wo so oyeboni ayefo e ofa se hu na wo sere se akwa ne oyeni ba o sere papa odungo ba no awurade was sere wo brand wa se na sen obogu tentren am se na so so de ne ko baabi a am se dwaben Sompa FM no cha be ko bitem ne wa akwa wo sere saa na ni mutese ye ni mo bi an ko be ka so ne won so afa ahon enti ye be sere se ye ma ho brase ne mra ye nton ye ho brase no de nkakra ye bedru mre bi na ho brase ndo wadru obem that be your proposal America na me ka sa se mo se ye pani a wo ye mrantan ne ma dia me fa free no o ya akora na sebe ye wadwumam na bia manager na so obi e de tumi bi a hye nensa or respectful friend a ntempa na odidi kwa na wagya ko wo a wo tencha wo ntia se amrante wo se da bi omo na omo so aboso me so a yetua meka enya temdidi eti ahobrase enya temdidi ahobrase enya suro tia na ye besre yemfa no mebe ntoto no mebe so we beauty say Edimorphin coming to America already Edimorphin not the way you see you rich but na o kan ho no say wa resa movie ni bidana de na o kan na kesesam ye ne de akesesam ba bi o ko ha hotel bi say ono on peso obi abehu say boy ni papa ni 3 days sika so ne ade wo say da bi no wasese sika de akwaje big hotel oye ni ba no sa ne wi asete ti e be sre ahombrase de ene sebento boase eboa ema sebi kromo ana bro na otoso bibi kura to wa na no emse kan sa topic we bibi kura to wa panimu bi wo otimi di adanse se o di pasumasi de the way na ahombrase sitie no ebi e ka bobi kura na ewom kura na uhia obi tim ama egye sa e ka no fa enti ahombrase de eboa enti ye ne ahiafo ma ye ne bi no nso nche se obi mfa sika metwa oti na emom wa ahombrase ebetima ma sebe bebia wo hye ya ho kire no wa pia ma ho ato wagu ti fa ahombrase nante okay nante na yetimi akoyanim me ma sima pe afutu sema ye de bae wonso fa wo de me pe 2-3 college pe ewie pe Cedar Worship Center of Open ebu akwakofodu a papa Cedar no ewie bre ni pe bufa so papa na miensa bi nka omo de ento so ne yenko ye hede jai to first edition no mamo kasa e pa to miensa bi pe enka omo de na afi ye ntimi enko emfa nko ye no nso betima bawuram nipa trepe wo ye lucky a wawuram na afi ye ko e de akoye nimpa nso bawuram number no ye 0548931931 0548931931 Sompa FM tentem yes sir yeah hello hello Hello, good evening. Evening, sir. Pacha Mohoe.
Awurade ayade e won so e. Adona Wofa Lumba and Omono. The mammo yo. Yeah. Ayumwe Jumadia Modia Bay. And Yansasia a footio and idea of ya kama. Yanko for Inshiramo. Na Elias Sanet here. I'm saying for hello. Meet you ba. Aha. I'm saying for 7 years or Krama one in Chikurano. And I am Modia one and one. So a situation free Modia by one. Jenny here. And you say we are no kai. Anna, dear. Nyamisha last caller. Hello. Hello. Yes, sir. Amadu yani ni kasafi yanfo. Sompa no. Yango, Papa. Oh, we are saying abona ne mama ne tie no. E sa pepe. Nipa wo so o te wasabodi. We get ne den. Ne ndi wo hoda. Na we are saying we nipa na wo to ho na sa